Billy Billy, gyae azaa no na ɛmmoa wo. Ma ɛ, aberanteɛ no san bɔɔ sɔfo bi, ɛ, Jeremia nsia. Wowɔ ama saman pokuase kwan yi so. Ei, Jeremia nsia, wo deɛ wa wonim sɛ dada nyinaa yɛ wi, me, I know. Wonim sɛ me mennim wo bebree saa koraa, York nti, I know. Wate aseɛ sɛ wo asɔre ankasa no, wo ankasa no, sunsunsɔre ɛna yɛwoo mu toeɛ. Ɛdi sunsunsɔre adeɛ na wokɔgyeeɛ. Enti wo ankasa w'asɔ woyɛ sunsunsɔre sɔfo but wopɛ sɛ wo pɔlehye no wahu ɛna wode ayɛ wo ho sɛ wabɛ fɔre fɔre aburukunum ne saa nkorɔfoɔ yi binom mu wate aseɛ but woyɛ sunsunsɔre sɔfo. Wo nneɛma a woyɛ nyinaa yɛ bɔne, wo nneɛma a woyɛ nyinaa yɛ fake. Yɛse yɛde mo asɛm aba na aba abɛtɔ ha. Wahu sɛ ɛno ara bi na Bright akora yi a senior Bright a na ɔto nnwom boy yi a na ɔyɛ ɔwɔ obi nim hɔ a ɔto nnwom wɔ obi nim hɔ a yɛfrɛ no Bright a ofiri obi nim hɔ kɔɔ n'akoa hɔ eh saa Bright no ma menka sikiti nkyerɛ wo Bright na na wɔboa ɛma nkurɔfoɔ a na wɔkɔyɛ adwuma ma obi nim no ne asɔfoɔ no wɔsan de linki saa maame no ara de maa n'akoa Isaac eh eti na n'akoa Isaac no nkɔmhyɛ ne miracles na ɔnyɛ bi ɔno da bɛn na ɔstart yɛ miracle na ɔnyɛ bi enti Ɛyɛ ɛka ne sɛn, Bright a ɔto nnwom yi ara yi a wawu kɔ yi na introduce papa no a yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ ɛdeɛn deɛn Isaac no, n'akoa Isaac de no maa maame na ɔde adwumayɛfoɔ brɛ asɔfoɔ no. Enti wo ne boy no yɛ adwuma duru baabi no wotɔn kaa maa no, Pontiac Vibe. But ɛduru baabi na wosisi boy no na boy no baa n'akoa anim ka kyerɛɛ no sɛ, papa, sika a wode ma me sua. Enti hwɛ na ma me sika kakra nka ho. N'akoa ammua. Afei na woturoturo boy no. Ɛna Bright nso ne adwumayɛfoɔ mmaa no yɛɛ one. Ɛna wɔbɛka yɛɛ bold ka kyerɛɛ wo sɛ wɔregye wo 500 million. Na sɛ woannya 500 million amma wɔn a, they will make it possible sɛ wɔde wo bɛba abɔnten ama obiara ahunu sɛ woyɛ aduro sɔfo na woyɛ azaa sɔfo. Boy no kaa saa asɛm no ma wotee anaa Ako Isaac, menka sɛ wo na waku no oo, me menka sɛ ɛyɛ wo na waku no. Bishop Obi nim menka sɛ ɛyɛ wo na waku no. Na mmom Bright wo owuiɛ no, sɛ mo se moyɛ adiifoɔ na monim ho bi a, mommɛkyerɛ deɛ ɛmaa Bright wuiɛ. Na nka yɛbɛhu sɛ mo nso moyɛ adiifoɔ. Mo, moyɛ atorɔfoɔ. Boy no ɛbaa mo all night ɛna wo maa no adeɛ sɛ wɔngye ɛnom. Adeɛ a mode maa no ma no nom yɛ no, that very day owie all night no ɛna ɔse o wei deɛ ayie bi, ɛyɛ ɛnwontofoɔ no bi abusuani awu nti yɛkɔ ayie. Boy no yɛ no ɔse mentumi nna mɛkɔ ayie no. Ɛkwan so wɔne maame because na ɔkɔ ayie no awie a adeɛ kye a wɔbɛkɔ akɔyɛ akwankyerɛ ama sɔfo bi no a ɛɛ yɛfrɛ no sika bɔfoɔ ɛwɔ Takoradi. Sika bɔfoɔ, ɔwɔ Takoradi. Na nka ɔde mmaa no mmienu akɔyɛ adwuma ama sika bɔfoɔ wɔ Takoradi. Nti wɔn te kwan so a, wɔn nam kwan so a wɔn kɔ a, ɛna mo ka ɛboɔ si ani pa, ɛna aberanteɛ no nyaa accident. Mmaa no mmienu wuiɛ, but God so good, ababaawa baako a na ɔyɛ panin a ɔde de mmaa no ne nkorɔfoɔ brɛ adwumayɛfoɔ no, wanwu, ɔte ase. Monka nhunu sɛ da bi biara mo to bɛda adi. Sɛ modwen sɛ Bright awu na moaku no a, me a mete ha yi deɛ, ɔhu sɛdeɛ m'anim ayɛ huhuhu a mete ha yi, Awurade Nyankopɔn ma me tumi a, woku me ɛnyɛ yie da, na ɔyɛ me hwee ɛnyɛ yie. Monsakyera, na Awurade reba. Monsesa o, na Awurade ɔreba. Hwɛ, wɔ ɔman, mekɔtoo hɔnom a ɛda hɔ a bi sɔ Nana Kensapɔn sɛ ɔnte aseɛ sɛ mabɔ katakyi afiri fa din. Na maka nnuro a ditodito nom kɔ so. Ɔnte aseɛ sɛ makɔka secret a ɛda hɔ sɛ aburuku aburuka akum ne ba de ayɛ asɔre. Ɔnte aseɛ sɛ makɔka secret a ɛda hɔ sɛ ɔsɔfo Ben York atu nnuro, wakum ne nua, waku nkurɔfoɔ awadeɛ agye nkurɔfoɔ yerenom. Wɔse ɔnte aseɛ. Ɔsɔfoɔ yi sɔreeɛ a ɔde akoma birim, afei na ne honhom sɛ ɛbɛɛ ni. Awosow ateɛ si ne so. Adɛn a wɔanya me a ɔbɛbobɔ me, ɔbɛtete me. Adɔfoɔ, video no wɔ ha, na menim sɛ director, mede video no bɛma director na ɔde atum na wahwɛ bi. Wobɛhwɛ video no, wobɛhu sɛdeɛ ɛteɛ. Bisa Nana Kensapɔn sɛ yɛngyaa no, ɔbɛbobɔ me, ɔbɛtete me nam. Ɔnim me da. Na meka asɔfoɔ asɛm ɛyɛ ne ya. Wo so so woyɛ obi a me ne wo akɔ nnuro so. Wo bisa Nana Kesapɔn, me ne wo nyina tu nnuro. Wii a mode bɛto mo soɔ sɛ menom wii a wiase nyina gu m'anim ase, wii pastor, wii sɔfoɔ a yɛgu m'anim ase no. Bisa Nana Kesapɔn na me ne wo nyina na ɛhye wii no o. Anaa nhu bi da. Na wei no nwanwa a ɛyɛ ne sɛn? Obi yɛ ahyɛwo nie, obi bɛtumi akɔbɔ ahyɛwo nnora anadwo, but adeɛ bɛkye anɔpa no wahunu Yesu. Ɛmfa nnora abrabɔ no ngyɛgye me. Me deɛ mese mayɛ bi, but wo deɛ ɔso nyɛɛ bi da. Bishop Nana Kesapɔn, waso ɛden. Aka ampa yɛ dwa. Wo bosom no a wokɔgyeɛ ne din na ɛda wo soɔ no o, na waso ɛden. Wahu sɛ yɛse tufo antie, tufo a wantie no, ɛde wo bɛkɔ ante ade. Wahu? Asɛm yi hyɛ aseɛ metu wo fo ka kyerɛ wo sɛ Bishop Nana K. Sarpong twe ho, Frank Naro twe ho na wobɛnya asɛm. Wantie. Wahu sɛ ɛnora wusu. Wo ne wo ho ahi ɛyɛ interview ɔnsɛ na wusu. Wo ne wo ho ahi ɛyɛ interview ɔnsɛ na wusu. Wahu sɛ na wusu. Wonya nhunu hwee. Deɛ ɛreba wo soɔ no, ɛnyɛ duabɔ, ɛyɛ sunsum nnome nsa na meka kyerɛ wo. Deɛ ɛreba wo so no, sɛ masɔre a meka nokorɛ, na wobisa no na kesa pa, wode nsekan ne mmaa di m'akyi pɛ me aku me. Wohu sɛ nnɛ Awurade apa ho ntoma ama obi a mennim ne da, sɛ wɔn nso ne no akɔ aduro so, wɔn nso abɛyi wo to. Ɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ, eh, eh, ohunta dua akyiri, wobɛtumi de asie nipa, but Onyame deɛ wontumi mfa biribiara nsie ne da. Woresu, wo su no koraa yɛ fake. Wo se wonom nsa da, woboa. Jah Love Hotel hɔ, yɛnkɔ nkɔbisa sɛ wonom nsa wɔ Jah Love Hotel da. Me ne wo ntena London bar da. Me ne wo ntena ACC nom nsa da. Me ne wo ntena East Legon ma wonom nsa da. Bisa Nana K. Sarpong, ewii a yɛnom, wii a yɛnom, ɛnyɛ wo na wokyerɛɛ yɛnom. Nnuro a yɛkɔ, ɛyɛ wo na wode adwene ba ma yɛkɔ nnuro so. Na me ara masɔ nsa akyerɛ wo baabi na mede wo akɔ. Wobɛyi me ama sɛ wonnim me. Ɔsɔfoɔ, adwuma no apem. Deɛ ɔbɛsakyera nyɛ ntɛ no ɔnsakyera nnɛ yi ara. Tie, nnwuma hyehyɛ no, mese apem. Nkɔmhyɛ no apem. 419 no apem. Yɛnhyehyɛ nnwuma ngu nkurɔfoɔ no apem. Aduro a yɛtu wɔ nkurɔfoɔ fie wɔn adwuma mu apem. Sika a yɛde totɔ oil ne akwankyerɛ nneɛma no apem. Sɔfo, sɛ ɛbɛyɛ a tu mmirika. Nu wo ho na bra Awurade anim bu nkotodwe srɛ Awurade pa ne kyɛw na bra abɔnten bɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ woyɛ debɔnyɛni but ɛnnɛ na Awurade agye wo. Na gyae sɛ wode su rebrabra ano no na deɛ woyɛ deɛ ɛyɛ camouflage, ɛyɛ korɔkorɔ de John, ɛyɛ sini bi na woyi kyerɛ yɛn sane sɛ wobisa Nana Kesa kwan nnɛ wosu a wo nsa gu wo ti ei mehwɛ wo video no a woyɛ de maa me a wodi m'atɛm bɔ me din ma na asi mɛku wo. Manasi mɛpira wo, hey, Manasi mɛtete wo, Manasi woyɛ aboa, Manasi woyɛ ɔpɔnba, Manasi woyɛ gyimifoɔ, Manasi woyɛ kurasini, w'abusua nyɛ na wodidi atɛm, ɛdidi atɛm ara koraa kɔdi Reverend Owusu Bɛmpa atɛm, the nation prophet, wokɔdi n'atɛm, ɛkaa sɛ ɔyɛ gyimifoɔ na ɔbɛbɔ dam ansa na wawu. Bisa Nana Kesapɔn, sɛ wode kokuromɔtie kɔ ayie ase a, yɛde asotorɔ na ɛgya wo kwan. W'amanehunu a wobɛhunu wɔ Ghana wonnya nhunu hwee. Wɔ berɛ a ɛbɛba wo soɔ wonnya nhunu hwee. Akora a wasi soɔ, asɔfoɔ mpanimfoɔ na abɛkasa atia wɔn. Ɔsɔfo, wohu sɛ m'ano atia sɔfo panyini bi da? Dabi, Aburuku ɔnyɛ sɔfo panyini. Me mɛtumi akyerɛkyerɛ Aburuku sɔfodie. Ɛyɛ sika na ɔnyaeɛ sii asɔredan na mensii bi na mekɔɔ ne nkyɛn. Rev. Ben York, me na mekyerɛɛ no sɛdeɛ yɛpirikyi. Ɔtoɔ no, Bible akenkan koraa, ɔka aborɔfo a na ɔnnim. Me na mekyerɛɛ no sɛdeɛ yɛpirikyi. Telefon koraa a yɛfa, fon a yɛfa de kɔ Facebook ne WhatsApp, Ben York, me na mekyerɛɛ no mu. Ɔnnim hwee. Enti nka yɛka adom a, nka ɛwɔ sɛ Awurade koraa fa me so boa mo. Nti mom deɛ monyɛ mpanimfoɔ. Na mo asɔfoɔ mpanimfoɔ a moabɔ mo bra kɔ mo baabi, na bisa Nana Kesapɔn de w'asɛm ba bɛfɔrefɔre wɔn. Me deɛ menkasa o. Megyae biribiara ma Awurade. Na sɛ Awurade a wasoma me nim sɛ nokorɛ na ɔde abrɛ me sɛ memfa mmrɛ wiase na menyi mo azan no nna hɔ na mo se mompene ammɛtrɛtee me a, ɛnnɛ na aba no, apue wɔ Net2, ammɛpue wɔ Jay Ghana TV, ammɛpue wɔ, yɛka ne sɛn, ɛɛ, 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 Ɔman Channel na waka, waka sɛ bi a ɛhɔ na ɛkɔpue. Wei deɛ, akɔ akɔpue wɔ Net2, the main man station, Honourable himself, Kennedy Agyapong ne station hɔ na ɛkɔpue. Demon breaker esi sɔfo bi saa na ɔse wabɔ ne din sɛ ɔdeɛ menim no da but ɔka nsɛm a ɛconfirm deɛ medi kan aba abɛka. M'asɛm yɛ tiawa. Mebɛka akyerɛ Bishop Nana Kesapon na masan awɔɔne wo biem. Aberanteɛ, sɛ wopɛ wo ti adidim na wopɛ w'asɔre ayɛ na wopɛ sɛ ɔda so tena baabi a wote no a, twe ho firi akunini ne akukudam nsɛm mu. Aberempɔn nsɛm no, twe ho firi mu. Wonnya nnuruu baabi a yɛde dompe kɛseɛ bɛhyɛ w'anomu sɛ we. Woka kyerɛ me sɛ, Mahunu sɛ obi ayi dompe afiri lion anomu da. Woka kyerɛ me sɛ, Mahunu sɛ obi ayi dompe afiri lion anomu da. Bishop Nana Kesapɔn, I am Manasi word changer. Mayi dompe no afiri w'anomu. Ɔnsa aka wo sum. Mawie wo. Mayi dompe no afiri w'anomu. Aka wo sum. Pɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ sesa na fa ho ma Awurade. Na sɛ wode wo ho ma Awurade a, Awurade bɛgye wo sɛdeɛ wagye me no. Me nuanom asɔfoɔ a moaka, ɛnyɛ mo animguaseɛ na mepɛ, nyɛ mo sɛeɛ na mepɛ. Momma yɛmfa nyamesom pa nyɛ adwuma. Na nsɔremma no, yɛabu wɔn akyɛ, yɛadaadaa mo akyɛ, akwankyerɛ ntorɔ ne akwankyerɛ bɔne ne azaa akwankyerɛ no akyɛ, na yɛmfa nɔkorɛ ne Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma. Wohwɛ na Nyame asɛm no wontumi nhunu a, san kɔ Bible sukuu na yɛnkyerɛkyerɛ wo. Wo ba a, bra bɛyɛ gyani wɔ sɔfo. Mesrɛ mpaeɛ ma wo sɛ Awurade nsesa w'adwene na mmom wode wei bɛyɛ adesua sɛ deɛ yɛmfrɛ wo no wonkɔdi deɛ animu. Aburukunom a bɛgye wɔn ntɔkwa ko ma wɔn sɛ aburuku abua wo. Bɛn yɛ ɔkɔ abɛgye ne ntɔkwa ma ne wɔ mmua wo. Ɔhu sɛ ɔde wo ho asɛm aba ama ɛnna no Honourable Kenneth Agyapong ɛma wo warning sɛ wongya wo nsɛm a wokeka no a deɛ ɛba abɛto wo no. Ɔhu sɛ first part mpo a Demon breaker yi o sɛ hwan obi esu na wo ho po yi deɛ di akyire ba so kyɛn me deɛ. Otumfoɔ te wo a ɔworɔ ne kaa wafo abatiri na wodwen sɛ woanya me but nnɛ you have meet your meter. Kɔ na kɔkɔ bo no. Ghana sɔfoɔ saa Bishop Nana Kesapɔn ɔnyɛ sɔfo papa. Ɛmma obi angye ne mpaebɔ da. Ɛmma obi angye n'akwankyerɛ da. Ɔnyɛ papa. Ɔ ne dua mpae dwa no ɛyɛ bosom. Wohu ne picture koraa dum phone. Wokɔ Facebook na wɔma friend request, delete no. Wɔma friend request koraa wɔhu wɔ Facebook no, delete wɔyɛ bɔnsam. Ɔsɔfo a watumi ayɛ aduro ara ama ne nse koraa watu de ayɛ aduro. Wayɛ aduro sɛ atu ne nse sɛ agu ne aduro mu ayɛ. Eti wobisa no na case apɔn wɔn nse atuo no ɛnyera baabi egu yam. Ɛfra mmɔtɔ ne nneɛma a yɛyɛ de ma awoɔ no egu yam. Na sɛ moansakyera na moangya deɛ moyɛ no a, ɛnneɛ ɛyɛ sɛ mokum wɔ Ghana. Sɛdeɛ atu ate sɛ a ɛrekɔ yi, ɛbɛkɔ pa ara. Na sɛ ɛwɔ sɛ mede me kra twa so ma nyamesom ani da hɔ hwann a, I am ready to do that. And by this covenant, Onyame ngya me mma mo Bishop Nana K. Sarpong. Sɛ moangya mo nkwasea keka ne mo agyimisɛm no a moto a modie no a, na mode mo nsɛmfo ba me so a, I will show you people that I am the master of the game you are playing with me. I am the master, the king of the game that you people are playing with me. False accusations a mode ma me, false information a mode ma nkurɔfoɔ me ho. I don't care, but Onyankopɔn wagye me no, wagye me. Awurade agye me no, wagye me. Sɛ nka wobɛnya adwene papa a, san bra bɛdi m'akyi na Awurade bɛboa wo. Mawie. Na maame nto nkra mfa mma ɔsɔfoɔ bi. Yɛse yɛfrɛ no Pastor Love. Ɔnenam kurom ha. Bankyere bankyere. Mfasoɔ biara nni ne so. Sɔfo no koraa bia wonni no, ma menkyerɛ wo. Ɔbaa pa Chrissy, deɛ na yɛfrɛ no Christian Love mmerɛ bi a atwam, ne kunu a ɔwaree noɔ, ɛfrɛ no sɛ Pastor Love. Ɔyɛ ɔsɔfo a sɛ yɛka sɛ yɛresu gyimi de ma obi a, anka mɛka sɛ wagyimi. Sɛ yɛresu kwasea ma obi a, anka mɛka sɛ ɔyɛ kwasea. Wo yɔnko bɛn katakyire akyinkyim wo nsa agye ɔbaa a wo ne no te aware no. Wɔbɛte apagya wo wɔ ntɔkwa ko a, Facebook na abɛko ntɔkwa. Facebook na abɛko ntɔkwa. Wo yɔnko na agye wo yere afiri wo nsam a broken heart akye wo a, adane wabɔ dam. Adane wo gyimigyimi ama wo nam a woka nkwaseasɛm wɔ nkurɔfoɔ radio station ne TV station so. Wo Pasala woadi kan twitwi wɔ me so dada sɛ onya me a wobɛku me. Mamfa anyɛ asɛm. Maka m'asɛm wɔ wo din a wosan frɛ me messenger, emu message ne threaten ahodoɔ. Woahu sɛ One God abusua frɛɛ wo frɛɛ me ne yɛn nyinaa yɛ conference call pata a woka kyerɛ wo sɛ gyae deɛ woyɛ na ma w'akoma mmra fam. Na ɔsɔfo, obiara mfrɛ wo asɛm wei mu mmɔ wo din, wose mate mɛkɔ akɔda. Wowie a na apampam gye nea wode wo ho bɛgyee mu. Wode wo ho bɛgyee mu. Ɛna wobɛdidii asɔfoɔ atɛm, ɛbɛdi Rev. Owusu Bɛmpa. Deɛ nti a mebɔɔ Rev. Owusu Bɛmpa din ne sɛ, Ghanafoɔ asɔfoɔ no binom ɛne Pastor Love yi a wɔn se ɛyɛ Rev. Owusu Bɛmpa na ɛyɛ ɛma meyɛ deɛ meyɛ. Me sɔfo no so menim no. Me ne no nni ayɔnkofa. Ɔnyɛ me busuani. Mennim baabi a mekɔhyia no da. Mennim baabi a ɔdi n'agorɔ kɔ. Ɛyɛ dɛn na sɔfo yi, sɔfo panyin te sei, me ne no kɔfa plan wɔ ho? Enti Pastor Love, wo nsɛm a wokekaeɛ no, n'ano, demon breaker, ɔkɔtena natu, wabɔ wo din nti bɛsene kɔyi w'ano. Saa wo deɛ nipa kum no, saa wo nka no kɛkɛ yɛ a woyɛ ampa. Ah, ɛnni na yɛ nokorɛ sɛ Reverend Osei Bonsu owuiɛ no, Pastor Love, mmerɛ bi a ne yɛka wɔ radio so na mengye nni, but ɛnnɛ magye atum ɛyɛ nokorɛ. Woyɛ wudifoɔ sɔfoɔ. One plus one one a wawe nsa ade ka 2.3 a wadwane afiri hɔ no kwan kɔtua ka no. One plus one ɛwɔ ɛwɔ pe ɛka sɛ ɛ ɛ SCC one plus one a wat akwasi boy na ɛfɛ no akwasi no akwasi a ɔwɔ one plus one sɛ woduru one plus one a baabi a baa ne sa so a yɛde club foɔ ayi ɛ club paint deɛ ɛpenti hɔ nyinaa no akwasi boy na yɛfrɛ no akwasi a wɔtɔn nsa ɛwɔ yɛka ne sɛ one plus one SCC kasoa kwan no so no wɔsɔfo love wode ne ka 2.3 kotua kɔwensani sɔfo te sɛ wo. Wode wo ho ba bɛtoto Manase. Wosua Nyame asɛm da bɛn? Wo, Pastor Lau, pulpit bɛn na woagyina so apirikyi da? Nyame asɛm bɛn na ɛwɔ wo mu? Ɔsɔfo kasa a, yɛdeɛ yɛka yɛn ho a, yɛka sɛ yɛmpunu anaa yɛpunu. Yɛ, yɛka yɛn ho asase mu pae. Yɛka yɛn ho a yɛtumi sie nipa life. Woyɛ kwasea sɔfo. Me, na nka sɛ menni abusua. M'abusuafoɔ ɛhwɛ wo papa. Nkurɔfoɔ atwa ahyia a yɛhwɛ wo. Mpaninfoɔ a ɛwɔ Ghana ɛrehwɛ mo. Ɛna afei nso mo a mogye mo di sɛ mowɔ macho manfoɔ no, by the grace of God, mamfrɛ wɔn. Wɔn a na ɛsɛ sɔfo yɛbɛba bɛbɔ ho ban na nkurɔfoɔ yɛ awudifoɔ. If you people like, try me and see. Mo mo nti, mɛnante ahyɛ nika abɛnante mo asɔre anim. Na nka mo paa, moayɛ hwe anaa mode mo nsa aka me. Na nka sɛdeɛ kuro yi adane abutu, ɛbɛyɛ times three. Ɛbɛyɛ times three. Sɔfo love, wokɔkɔ wokɔ nkɔkɔɔ eh? Ɔdɔfoɔ fa kyɛ m'ani abere ma menka wokɔ nkɔkɔɔ sɛ ɔkɔte asɔre Pastor love. Nkɔkɔɔ akɔ sɛ ɔkɔte asɔre girl na ɔma wo fie a wotena mu no eh? Joyce deɛ wotena ɔmo fie wɔ nkɔkɔɔ no ma no si sumina so wodii Joyce ɛsan faa Joyce sister wɔ berɛ a na Joyce ne dan mu na na woda adeɛ kye yɛn ɔmo hunu akyire yɛyi wo nneɛma na nsu ɛtɔ yɛyi wo bag ɛto twene abɔnten. Wo se me boa a, come and challenge me na me me fa nkɔ nkɔkɔɔ hɔ. Wo te asɔre wɔ Antiekua ha? Asɔre no ɛwɔ he? Angu. Wo di mma ɛwɔ mu nyinaa gu asɔre no. Wo wie na wokɔ SCC, baabi a wo boro yɛ a wode ka yi a mese kɔtua a wo nam a na wodwane dwane no. Ɛhɔ, wo wie na wokɔtɔ asase wɔ SCC nsuom wɔ bridge mu hɔ. Wo ne ɔbaa pa Christy na mo wareɛ no, ɛna wobɔɔ structure bi sii hɔ na wosii ɛka adwankora mmienu bi sii hɔnom. Wahu sɛ mohyɛ saa dan no mu no, wokae the very day a armed robbers mako mako nan baa mo so no, Pastor Love, a yɛde tuo sii wo so a yɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ movie no a yɛrebɛyi akyerɛ wo no, a wohwɛeɛ, wohwɛeɛ na tuo si wo so, ɛna yɛma wohwɛɛ bi feeling feeling, mmarima four no nyinaa bɔ adwuma one by one na tuo si wo so a wohwɛ, meboa? Yes, I am Manasseh. Nti menim wo, nyɛ ho sɛdeɛ wonnim me. Ɛnyɛ ho sɛdeɛ wonnim me. Ɛno nti ɛfiri w'akyire no, wose ɔbaa no akɔ nyinsɛn, na nkurɔfoɔ ne ne da ɛyɛ fɔɔ, enti wongye saa nyinsɛn no, wonyi ntom gu, wɔse menyi, ɛhɔ na so wobɛgyaa gɛɛ no. Wode ɔbaa ba radio so bɛgu n'anim anaa wo sɔfo wei, Ghanafoɔ mma ankasa na ebinom no wɔn adwene mu aha, na nka nnipa bi te sɛ kura no wɔpɛ yere a, nka ma no nware wo. Nka ma no nware wo, na so wɔyɛ wudifoɔ. Wadi awu atwe me so tuo, mamfa anyɛ asɛm. Watwe me so trɛtrɛ, mamfa anyɛ asɛm. Mede nkra wei ma wo. Sɔfo Love, meka kyerɛ wo, Pastor Love, me, ma report wɔ ho dadadadada. Na sɛ wonnim, na wonnim, na biribi to me wɔ kurom ha, ɛndeɛ you will see. Journalist a ɛwɔ kurom hafoɔ bɛsɔre. Apolisifoɔ binom bɛsɔre. Ah, me na meka kyerɛ wo, yam bɛhye wo. Wo yam bɛhye wo. Na afei Awurade Nyankopɔn asɔfo a ɛyɛ papa nso asɔre. You don't know what is on the way coming. Nka monyɛ deɛ moyɛ no. Me deɛ mede nkra na ɛbrɛ wo. Sɛ wo, Pastor Love, Ɛne Bisua Nana Kesapɔn, monyi mo ho mfiri m'akwan so. Mowie a, monka nkyerɛ mo adamfo Aburuku, ɔno deɛ koraa deɛ wada, wayɛ dinn, ɔno ɔde kuntu koraa kata ne ho o. Aburuku no, ɔnim sɛ deɛ meka no, ɔba abɔnten bɛkasa hwe, ɔnhwɛ, wawu koraa anka ɛyɛ. Kɔ nneɛma a maprepare gu hɔ no, a sɛ ɔbɛkasa a, na ne yere no, saa Mavis no so, ɔbaa a ɔtumi tena ase hwɛ ma ne kunu kum akwadaa just because sɛ ɔpɛ sika atɔ Togo ntaadeɛ ahyehyɛ, atwa pictures, ahyehyɛ phone wɔ ne to, ahyehyɛ phone wɔ ne nofo ho ama nkurɔfoɔ ahu sɛ ɔno nie. Mavis, wo ho sɛ toy, wo ho sɛ ka sɛ Kingsway twɛ obi. Sɛ ɔwɔ adwene a, ɛnka wo kunu tu anammɔn bɔne no, ka wobɛka sɛ wɔngyae. Awurade na atua wo ka baba to wonni. Mavis, wonkae adeɛ na woyɛ boni ayɛ. Wo mma yi, Kobi, wo ba Kobi a wowoo no akora yi a aburuku ba a yɛfrɛ no Kobi a wawu yi a maka n'asɛm aka aka yi. Akora no woantumi ankyem no, yɛpae wɔ ha na yɛyi akora no. Nka nya abadayɛ. Nka yɛ maame a ɔwɔ tema. Wo ba no wuiɛ no, yɛsi mensu, wansu. Wo ba no wuiɛ a yɛkɔsie nnipa mako mako four sɛ five na yɛkɔsie akwadaa no. I am there, I am aware. Enti sɛ ɔba abɔnten na abɛtwerɛtwerɛ nkwaseasɛm gu Facebook ho ɛna ɛka sɛ ɛdeɛn deɛn ɛ gossipers ɛna fools ɛna rumors maanam ɛdeɛn na wowɔ a wo Mavis no obi abɛka asɛm afa ho a ɛna obi ɛyɛ gossiper ɛdeɛn na wowɔ nim a ɛnim wa ne sɛ wokɔɔ mentor ɛma ɛka sɛ ɛɛ ɛɛ Michael Okraku Mente ɛdidi atɛm asa nim a ɛnim wa ne sɛ odi apae life akyi a ɛka sɛ yɛwɔ nkonsa awi so awie, yɛde wo si hɔ ma aburuku so ba bɛfa de toa so. Na me awi so awie mpaboa mempɛ, awi so awie ataadeɛ menhyɛ. Enti wo koraa tɔ woyɛ low class, me na meka kyerɛ wo. Enti sɛ wo se wobɛdi sika akyi ama yɛakum akwadaa na de atɔ ntaadeɛ ahyɛ a, wɔwieɛ na ɛba no. Moahu sɛ asɔndan no si hɔ? Wɔn anka wɔbɛba mo agyegye wɔn sika atontɔn solution water, Awurade kasa, ɛ dadeɛ bi twa dadeɛ mu, ɛna ɛ ɛ ɛ ɛ money soap, ɛna ɛ money soap, ɛne ɛka money perfume, ɛne n'asefoɔ no. Ayɛ ka, aka dɛn? Aka dɛn? Eti ebu abɔ wo a wɔde te hɔ no. Sɛ moansesa na moansakyera a, Ghanafoɔ ne wiase nyina hu mo to. Aburokyerefoɔ, ɛma momfa mo sika baako koraa mmerɛ sɔfo York sɛ ɔnni da. Ɔyɛ azaa sɔfo. Aburuku, ma momfa mo sika mmrɛ no sɛ mode tɔ biribi wɔ ne hɔ, wɔyɛ azaa asɔfo. Me na meka nokorɛ kyerɛ mo, Pastor Love, wɔyɛ azaa asɔfo. Ɛmma onipa bi ammua no da. Broken heart na akye no, ɔnenam, ɔboa, ɛkɔm de no. Ɔkɔ a, na wakɔ srɛsrɛ na wapɛ kakra adidi. Ne ho kyere a ɛrekyere no no, ɔtumi fa taxi na ɔde ka. Taxi driver no kɔ kaa na wasi na ɔne no rekɔ. Wei yɛfrɛ ne ho sɔfo. Wei frɛ ne ho sɔfo. Nyame asɛm ne mpaebɔ bi nni wɔn tirim. Ɔkɔ we nsa wie na wabɔ ɔse meyɛ 40 days wahunu wahu fasting da monsakyera na awurade bɛhyira mo monsesa mo adwen na awurade bɛhyira mo me deɛ deɛ mede twa toɔ na mafiri mu akɔ ne sɛ asɔfo a ɛbɔbɔ wɔn din nyinaa yi menim bebree menim nneɛma binom yɛ pa wɔ sum ase a ɛyɛ very deep ɛnso nyɛ me ne wɔn na ɛkɔ wɔn kɔ wɔn bɛka kyerɛ me But ɔmo a mabɔ ɔmo din pɛnpɛnpɛn no, me ne ɔmo na ɛkɔ ba, me ne ɔmo na ɛyɛ biribi biara. Enti mesrɛ mo, obi biara nhwɛ ne ho yie. Hwɛ, ɛfa te sɛ ɛɛ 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 aburuku sei, York, me ne no yɛ adwuma, menim no. Agya Dan, magyina ne pulpit so apirikyi da. Kum Chacha, magyina ne pulpit so apirikyi da. Tie asɛm a meka kyerɛ yi paa. Prophet Kwaku Apraku a watwam koraa kɔ yi, magyina ne pulpit so apirikyi da. Ɔsɔfoɔ Ebenezer Adarkwa yi ara wɔpam boɔ. Me mpreachi ne hɔ da but makɔ n'asɔre da ɛne no one on one a ɔno koraa too ne bɔtɔm kan sika de maa meɛ. Asɔfoɔ bebree na makasa wɔn platform so. Me bobɔ wɔn a wɔyɛ krukufoɔ yi din o na makasa wɔn platform so. Ɔsɔfo bɔɔ tuo. Wɔn sɛ n'ani abere mfimfini ɛte no gragragra. But asɔfo bɔɔ tuo. Gyae because wo kasa dodo. Mate sɛ wo se wode Natu ɛkɔ court ɛna adeɛn deɛn ɛna se sɔfo mo ankra no nyamesom nni mo mu o ɛna mo nyɛ asɔfoɔ nso o adekode nti a meka saa ne sɛ mo sra mo de mo abrabɔ toto Jesus Yesu a egu n'anim ase ka nsɛmmɔne faa ne ho wote sɛ wɔfrɛ obi de no kɔ Pilato anim anaa Herode anim sɛ yɛnkɔdi asɛm Mo yɛ fake ɛno nti na adeɛ ba mo so a na mo pɛ physical solution but mo nseke spiritual solution. Sɛ asɔfoɔ a mo gu Ghana mo nim sɛ asɛm a aba a yɛka yi yɛ ntorɔ a nka me kɛsɛ na mo da fasting and prayers mu. Awurade ma wo tumi nkasa. Awurade ma ogya no nyɛ adwuma. Asɔfoɔ egu yɛn anim ase ɛnyɛ court. Ɛnyɛ lawyer a wadidi amen a ɔkita pen ne book na so ɔnka sunsum asɛm nkyerɛ wo. You people don't have sense. Enti sɛ nipa deɛ woka no yɛ nokorɛ koraa a woboa sane sɛ mmerɛ bi atwaa mu no wotuo na wofrɛ spirit. Mmerɛ bi atwaa mu na ɔtumi de obi bɛgyina hɔ sɛ wo se ɛ ɛ wosunsum ayɛ mafrɛ wo spirit na woyɛ consultation fee wagye a oil watɔn a ɛnnɛ na wo se woagyae a obi nim. Sɔfo, demon breaker ɔtoa mi deɛ menkasa ma no, me menim saa abranteɛ no, but nsɛm a ɔka nyina bi wɔ hɔnom a ebia na ɛnyɛ nnɛ koraa mo ne no ayɛ atwam, mongye ntom na monkɔpa ne kyɛw. Believe, believe, believe. Believe, believe, believe. Akwasi Sapon. Believe, believe, believe. Akwasi Sapon, meka asɛm akyerɛ wo. Gyae korɔ no. Gyae fa. Gyae fa borɔ no a wote so no. Awurade. Mese yɛkɔ afie afie wɔ Taifoɔ na aduru hɔnom a woduru hɔ nso mehwɛ sɔfo no a ɔyɛ asɔfo sɛ bili bili ɔno nso azan asɔfo no ɔhyɛ ha ha Akwasi Sapɔn wɔyɛ azan papapɛ Columbus Apia na ɛtetee no Columbus Apia na ɛtetee no wo deɛ munya abotrɛ ntie me yie paa o bili bili Akwasi Sapɔn Columbus Apia na ɛtetee no Columbus ne ne nyinaa na ɛbaa Accra sɛ yɛbɛte branch. Wɔtee branch no wieeɛ na Columbus yɛɛ sɛ neɛ ɔnwɔ ha. Ɛna ɔse yoo. Enti nnipa baa mu ɛna Columbus yɛɛ sɛ asɔre no aha yɛ branch nti neɛ yɛnyɛ ne sɛ wobɛyɛ program kakra a na nso mabɛyɛ bi wɔ ha. Ɛna mmaa tutu guu n'asom sɛ sɔfo mɛnyɛ. Ɛna ɔne Columbus Appiah nyaa problem. Enti Columbus ɛne no settle yɛ na wɔyɛ sɛ wɔreyɛ program na Columbus te kaa mu firi Kumase ɛreba abɛyɛ program ama Akwasi Sarpong Bili Bili ɛna Bili Bili ɛtoo ɛka sɛ Columbus Apia aduro wɔ kwan mu ɛma kaa ɔde ba abɛyɛ program no wɔnya accident. Columbus Apia ne nan wei nyina bubuiɛ. Adurofo asɔfoɔ, akɔmfo asɔfoɔ, occultism pastors, I am your grandmaster. You can never challenge me with anything. Do you know why? Because I have some a special man in me. I have some a man of grace in me, and that man is Jesus. And the Bible said, the, the one that is in me is greater than the one that is in the world. Eti mo no, deɛ ɛte mo mu no yɛ wiase, but deɛ ɛte mo mu no yɛ Awurade. Wokum wo sɔfo panyin na wofa asɔre no. Wotue, wo so anya ne funu, bili bili, woboa. Wo so ama obi ani ate, woboa, wontee da. Kwasi Sarpong, tipaeɛ koraa wonsaa bi da. Yafunu yadeɛ, wommɔ mpae ma bi nkɔɔ da. Woyɛ azan sɔfo, me na meka kyerɛ wo, bili bili. Woyɛ azan mu azan sɔfo. Me na meka kyerɛ wo. Ma menka asɛm kyerɛ wo, wohu sɛ wo so w'ani ate bebree, but Awurade ama obi akyerɛ wo nyansa. Ɔhu sɛ na woyɛ asɔre no ara na wokɔfaa Lady Prempeh. Lady Prempeh ɔto nnwom. Wokɔ, wo Akwasi Sarpong ankasa wowɔ wowɔ big problem. Wo ne Christy, ah, girl bi a ɔgye wo tena wɔ Alajo, eh, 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 Awusi ha. Girl bi a ɔgye wo tena wɔ Awusi, yɛfrɛ no Christy. Wo Akwasi Sarpong bi ne Billy. Wo ne Christy awo, ɛnna akora no koraa no ɔkɔ bɛyɛ 12 or 13 years. Akora no koraa no, wonhwɛ no. Ɛtɔ da a na wahwɛ no kakra. Na Christy na ɛyɛ akora papa, ɔna ɛyɛ a good girl. Wowieɛ no, ɛna wogya Christy hɔ na wokɔ kɔfaa Lady Prempeh. Woahyia gospel musician, ɔna ɛyɛ papa. Mopɔ asɔre a, Lady Prempeh na ɛkan wo sika. Ah, Lady Prempeh koraa ne nnwom bi wɔ ɛdeɛ meka nnwom ne meka a mɛka akyerɛ wo. Ne nnwom bi wɔ ɔkan a mɛka akyerɛ wo. Eh, ɛna Lady Prempeh kan wo sika de ma wo. Girl ne kan sika duru baabi a na wɔwia wo bum. Ɛna wɔ because ohun sɛ wagyi mi, wo kasa ne obi bi anyɛ. Na girl no hu sɛ wonyɛ ne class. Ɛna ogya wo hɔnom. Lady Prempeh nka wobɛba out na akyɛ. But ɔde wo ara w'asɔre wo bɔtɔm sika asan de aba abɛtwa nnwom biem ama Lady Prempeh aba abɔnten. Monyɛ nkwasiafoɔ asɔfoɔ a nka mmaa no ba na wɔn ne mo deda ara na wɔn hu sɛ mo adwene sua ne yɛ yusu ne yɛagye mo sika na wɔn agya mo hɔ kɔ. Mese mo anim bɛgu ase na Awurade nso bɛpa mo ho ntoma. Bili bili gyae azaa no na ɛmmoa wo. Ma eh, aberanteɛ no san bɔɔ sɔfo bi eh, Jeremia nsia. Wowɔ ama saman pokuase kwan yi so. Ei, Jeremia nsia, wo deɛ wa wonim sɛ dada nyinaa yɛ wi me, I know. Wonim sɛ me mennim wo bebree saa koraa, York nti, I know. Wate aseɛ sɛ wo asɔre ankasa no, wo ankasa no, sunsunsɔre ɛna yɛwo wo mu toeɛ. Ɛdi sunsunsɔre adeɛ na wokɔgyeeɛ. Eti wo ankasa woasɔ, woyɛ sunsunsɔre sɔfo. But wopɛ sɛ wo polish no, ɔho, ɛna wode ayɛ wo ho sɛ wabɛfɔrefɔre aburukunum ne saa nkurɔfoɔ yi binom mu, wate aseɛ, but woyɛ sunsunsɔre sɔfo. Wo nneɛma a woyɛ nyinaa yɛ bɔne. Wo nneɛma a woyɛ nyinaa yɛ fake. Yɛse yɛde mo asɛm aba na aba abɛtɔ ha. Woahu sɛ ɛno ara bi na Bright, akora yi a senior Bright a na ɔto nnwom, boy yi a na ɔyɛ ɔwɔ obi nim hɔ a ɔto nnwom wɔ obi nim hɔ a yɛfrɛ no Bright a ɔfiri obi nim hɔ kɔɔ n'akoa hɔ eh, saa Bright no, ma menka sikiti nkyerɛ wo, Bright na na wɔboa ma nkurɔfoɔ a na wɔkɔyɛ adwuma ma obi nim no ne asɔfoɔ no. Wɔsan de linkii saa maame no ara de maa n'akoa Isaac. Eh? Eti na n'akoa Isaac no, nkɔmhyɛ ne miracles na ɔnyɛ bi. Ɔno da bɛn na ɔstarte yɛ miracle? Na ɔnyɛ bi. Enti ɛyɛ ɛka ne sɛn, Bright a ɔto nnwom yɛ yi a wawu kɔ yi ɛna introduce papa no a yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ ɛdeɛn deɛn Isaac no, n'akoa Isaac de no maa maame na ɔde adwumayɛfoɔ brɛ asɔfoɔ no. Enti wo ne boy no yɛ adwuma duru baabi no wotɔn kaa maa no, Pontiac Vibe. But ɛduru baabi na wosisi boy no na boy no baa n'akoa anim ka kyerɛɛ no sɛ, Papa, sika a wode ma me sua, enti hwɛ na ma me sika kakra nka ho. N'akoa ammua, afei na woturoturo boy no. Ɛna Bright nso ne adwumayɛfoɔ maa no yɛɛ one. Ɛna wɔbɛyɛɛ bold ka kyerɛɛ wo sɛ, Wɔregye wo 500 million, na sɛ woannya 500 million amma wɔn a, they will make it possible sɛ wɔde wo bɛba abɔnten ama obiara ahunu sɛ woyɛ aduro sɔfo na woyɛ azaa sɔfo. Boy no kaa saa asɛm no ma wotee yɛ Anako Isaac, menka sɛ wo na waku no oo, me menka sɛ ɛyɛ wo na waku no. Bishop Obi nim menka sɛ ɛyɛ wo na waku no, na mmom Bright wo a owuiɛ no, sɛ mo se moyɛ adiyifoɔ na monim ho bi a, mommɛkyerɛ deɛ ɛmaa Bright wuiɛ, na anka yɛbɛhu sɛ mo nso moyɛ adiyifoɔ. Mo, moyɛ atorɔfoɔ. Boy no ɛbaa mo all night, ɛna womaa no adeɛ sɛ wɔngye nnom. Adeɛ a mode maa no ma no nomyɛ no, that very day owie all night no, ɛna ɔse o, wei deɛ ayie bi, ɛyɛ nnwontofoɔ no bi abusuani awu nti yɛkɔ ayie. Boy no yɛ no ɔse mentumi nna mɛkɔ ayie no ɛkwan so wɔne maame because na ɔkɔ ayie no awie a adeɛ kye a wɔn bɛkɔ akɔyɛ akwankyerɛ ama sɔfo bi no a ɛɛ yɛfrɛ no sika bɔfoɔ ɛwɔ Takorade sika bɔfoɔ ɔwɔ Takorade na nka ɔde mmaa no mmienu akɔyɛ adwuma ama sika bɔfoɔ wɔ Takorade nti wɔn te kwan so a wɔn nam kwan so a wɔn kɔ a ɛna mo ka ɛboɔ si ani pa ɛna aberanteɛ no nya accident. Mmaa no mienu wuiɛ but God so good ababaawa baako a na ɔyɛ panin a ɔde de mmaa no ne nkorɔfoɔ brɛ adwumayɛfoɔ no wanwu ɔte ase. Monka nhunu sɛ da bi biaa mo to bɛda adi. Sɛ modwen sɛ Bright awu na moaku no a, me a mete ha yi deɛ, ɔhu sɛdeɛ m'anim ayɛ huhuhu a mete ha yi, Awurade Nyankopɔn ma me tumi a, wokum yɛn nyɛ yie da, na ɔyɛ me hwee nyɛ yie. Monsakyera, na Awurade reba. Monsesa o, na Awurade ɔreba. Hwɛ! Ɔsɔfoɔ Bɛnyɛ Kui a meka n'asɛm kyerɛ mo yi. Adɔfoɔ, m'ani abere. M'ani abere papapapapapa. M'ani abere papapapapa. Na deɛ nti a m'ani abere ne sɛ, Ɔsɔfoɔ Bɛnyɛ Kui ama papa bi abrabɔ abɔ asesa. Papa no, na ɔyɛ obi a ɔne ne yere ne ne mma foɔ na ɛte wɔ Nkɔkɔɔ. Woduru Nkɔkɔɔ filling station bi a yɛfrɛ hɔ sɛ Total a, wobɛhu sɛ aborɔsan kɛseɛ bi si hɔ nom, aborɔsan kɛseɛ pa ara, soro ne fam. Yɛatwerɛ aseɛ no sɛ Travellers. Wɔde nkyɛn no koraa yɛ spot kakra bi saa. Na wɔ berɛ a yɛkɔɔ Nkɔkɔɔ a yɛkɔte asɔ no, me ne Ben York no kɔte asɔ no, na maame no te n'awareɛ ase. Nti York so ɔpɛ maamefoɔ mpanimfoɔ deɛ sɛbi o, wɔde ma no si sumina so, wowɔ toɔ kakra na York hu wo deɛ a neɛ woboa. Ɛwɔ sɛ that very day no ɔde ne car key koraa kyɛ ɔde bɛkyɛ wo. Enti no ɔne maame no kasaa sɛ ɔpɛ no, maame no sɛ mewɔ kunu meyɛ sei. Ɛna York hyehyɛ adwuma de too papa no so ɛma ɛyɛɛ adwuma. Ɛna maame no ka ka kyerɛɛ papa no sɛ ɔntumi nware bio nti ɔne no agyae. Papa yi de su, obi a ɔte n'aburokyerɛ papa bi a waba Ghana. Ɔde su ne awerɛhoɔ, ɛnnɛ ɔkɔ a papa no nkɔkɔɔ, wadane kɔwensani. Ɛna bɛnyɛ ɔkɔ agye maame no afiri papa no nsam. Ɔdɔfoɔ, meka sɛ hwɛ wo yie wɔ asɔfoɔ weinom ho a, wɔka sɛ meredi agorɔ. Wɔn ama mmarima annya mmaa bi anware, wɔn ama mmaa nso anya mmarima bi anware. Obi kapita ahye, ɛyɛ saa asɔfoɔ wei ara. Obi aburokyi kɔ ayɛ basaa, ɛyɛ asɔfoɔ wei ara. Obi reyɛ adwuma agu, ɛyɛ asɔfoɔ wei ara. Ne nyinaa yɛ in the name of akwankyerɛ, akwankyerɛ, akwankyerɛ. Mesrɛ wo. Twe wo ho. 2020 wei, fa me, m'anum asɛm yɛ adwuma, pa asɔre pa na kɔ.